bebia otumfo ense drobia se na osi age anwonafo ana ewefo atum amma wa kwanya ne dibre no saa na ato asoa aduru yenso bebia yewo nana Dwaso hene ene ne dikro na kwa afuku omunsi yenfom Dwaso ne kwa de woka se oba na nim na obeka aigweni a na wa hunu ni trim sanse yenyina yi nipa baako odo baako ye ne nkabomu na Asanteman wo ma anwonafo wo ma saase so. We are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV PAG TV, the pride of Africa. Midende Torgbi Azumah Amable III Yawkwei Aigbenhene na ijina kwenya modiama me so de aseda de dikan ma Torgbi Mawufeame Fugah Anloga wo Asante region Bono East se odi nkabomu ne baako ye atiti ya me hu se wa Asanteman mu yi se kan hu bu mu ne ye baako ne ye boa ma Asanteman tumpon na meto aso no na Aigbenhene no me o Asante achim anafo Dwaso kro Yawkwei mu na me hwa Agbefo so ma Dwaso hene na nasafaka jetebi Dwaso hene ni dikro na nakwa fuku na Aigbenhene ne me na ne nti ameka we no ye ka nkabomu ne baako ya eda Asante ene anwona ana ewefo ntem nukredi meka ne se omo ayade bebia otumfo ense drobia se na osi age anwonafo ana ewefo atum amma wa kwanya ne dibre no saa na ato asoa aduru yenso bebia yewo nana Dwaso hene ene ne dikro na kwa afuku omunsi yenfom Dwaso ne kwa de woka se oba na nim na obeka aigweni a na wa hunu ni trim sanse yenyina yi nipa baako odo baako ye ne nkabomu na Asanteman wo ma anwonafo wo ma saase so saa odo ne baako ye no amma akwanya amma anhaomo se ombe mayen akonwa a ye Aigbenhene ana anwonahene wa Asanteman mu nukreni ukwa anwonaman mu a ontan hu Asantehene ewo anwonaman mu na mo ba Igbemu Asanteman mu de a uhu saade no eno boa ma otumfo ne na hemfo ma henie no etre ayekese ni se nti mesre menuanom anwonafo ana Igbefo ana Ewefo se baako ye ne nkabomu ne odo a Asanteman de akere yen no ye hwe so ne na nadi enkere wo mo soso ne manti ase eni baako ye emra yentem ewom se nipa bi ana obi beka bibia wonti ase no nkire se nipa soronko omomwa ma baako ye ne nkabomu mra Asanteman mu na bibia ye bi etumi akoso ama Asanteman fa ne ntuma pafra na Ghana nso nyampuntu medamase. We are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV PAG TV, the pride of Africa.